yena yedimu Kumawu TV aba amansane yena yedimu Kumawu TV aba amansane winyano baby Kumawu TV amansane yena yedimu Kumawu TV aba amansane yena yedimu Kumawu TV aba amansane winyano baby Kumawu yo so ya da munyina se enna eyedwada na wotwedem na wotwemu da edikan enna ye hia ewo Kumawu TV the spiritual hot seat agoprama esua so ade se de na bia meka no aha de eyadesua ene yesua na da bia metufo se ba bia esua de ne di atem se be de anyama kwaku na be yama yaw ana se be yama kwame enti se ye ka asem na se ene ugidie mfa ene nkyratem didie da bia meka asem ba akokire wo obi a wire ready a person osua de bia no onidi atem nemo Bible say obenyansafo tie asem ansa na obuwa na obakwase ade obuwa asem wi ansa na watie enti nyanto ase na nsem bia beka bia compile nyina gu adwem ebeye mpa ka fa pen no fa paper anasa jota bi ye beka wontie ase no ajoto se de beye bie phone line to mo akoton ye de minyi no wanwan ubetu no akoton nti Kumawu TV de me mfo mu inni agro. Oh, fine. That's a pie. You heard him so be mon yan munina. Okay, munina. E ma ne hye dem nkwan yo. Oh, they be answer them. I was so pia bontin. It's Kumawu TV. Yeah, die. Eh, ye hu se wo baba sani ha betobis pa. Na ma me what Kumawu denka. Matenenka. Die be na uhu ho. Okay, Matenenka na menhwe na afie na say me be yese mehwe pa. Na ma me the program bi aba awoso shake body waste no on sisi yare na sese abeba ni nyina no program ne betu sa yare ni nyina na wo hu ni so be ma aba bi aba na me yakora me amaye bi sa me na wo so kakra ne enhwe Kumawu TV ya die mu ye das ma me Kumawu so na we na what Kumawu TV nka ipa chan mate na station ho ye kama pa de be na ohu African movies mismani je ho pa fi se ugodu fie ko na dwuma bi edi na woni ya utimi hwa na che se o de fe mada ko na aja ho ato wadwenwe so kakra ma okay Kumawu TV de o so obi ya hwe ho na advert bi awoso watene nka na matene nka o so obi ya de ne ho kodwo Kumawu TV utimi usubi na ato ho asano kakra ye das pa mi show mi TV na ho na me deto Ghanaian films no mo yi nti Kumawu TV yani ye die nie na apa na wo hu awoso advert na abaso na no so de na wo kafa ho ekwayi pa Kumawu didi asama nso kura me baketo no wo so ya no wo de ato ho ti ye de edura nwumre no a na ye hwe ye das pa Kumawu kura me hwe Mesi muti me ye fum sa me ne me menya ho ne ye hwe fum se me hwa na emom de ya na ye me ya de se ye mo ma ne nwa ne ye hwa because me hwe na nopa awia me tifia me hwe anwumre me hwe eti no me de fum sa ne de Ghana fum sa de me hwe papa en kan ne ye fe de say Jollof Razimi. Everywhere. Yeah, Kumawu de ya de mo. Enu a ne ye de yifo de ne ye hwe o. Enu a be ho ye kwa anwumra, ho ne ye doto. Eti fum so de mo nya de mu yiyi no mo ma ne mo fa maye saa, no na mo fa maye. Da de say mo nto mo ma no nkofom. Na de mo yi ne mu no latest mo fa maye na no na ye hwe ye be say e be hwe yifo de no first say yifo de no ye be say be hwe no. Eti ye sremo mo hwe ma na mo na say de ma ye nti hwe ya na ya dwendwa be be ye first salad for mo ji esika nyina. Ana say ama ye nti hwe so mo ka tira na do say obviously kama ye first salad obviously kama na say God ye hwe ti hwe fum so na aja ati ya dwendwa so kakra eti mo ma no e follow ye ye das pa ya ba amansani yani aye die mo
Kumawu TV amansane yani aye diemo Kumawu TV papa Kumawu TV na ade mani ji se Ghana moving mo yiri sa ade ababere wa menye ko duru fie na me bo nsuo na menye didi wi a me da konwa no mu sa na yesa me hwa na madwendwe nya na so ate mo ya ade nemum de yini de ana mani nye ho ye fanse ha de mso me sa pense markers for ya no mo ye exercise ni ade no o dem awoso yes awoso no o de na me kwa mitimi wusu sa da na awoso kwa bam na akura free TV a sebi edo yumbira kumas for nyina ehwe honom and some yom beye bia omo de sam papa ana akire Ghana for ne kumas ma nyina se da baya Ghana puntu ana se Ghana ye de be koso ye ana dewura mo bonu so no ekoye maye nti TV de a yetatie pa nti me se Ghana for ana central market for yina mbana wo no yina anganga mama je mo sister mo ye na bro mo yina obia dream obia mfa ne te mfa antu Kumawu TV ade a ano oden ya wo so nya bitia ebeboa ofise empene se amamra yentoto na se na amamra so yentontwene ade bi ye bia no ya ne nipa kasetia enti enada yi ya piem ewo the spiritual hospital so ya baba ye adwuma ya bekasa ya niara ya asasini ya aboa ne bo eden emaye moja ye nananom hwegu asase so ema enne enchirima yenso yenga ba bia tra ne ye bodwa se yenso ye Ghana fo no enne ya baba di ho enkomo ne ahwe se etesan ana se etesan enti boa me na me so me moa na ye nyira enti ne sua de enne manya me guest ode hu ni enne ode sua ni enne sunsum nipa ya na no eden ya omoa na emoa obroni beka to se oye unpuanable person na se oye obi a opuan na enye yiye me ka to se da bia me brofo me nkwa na me ye made usua me brofo ore a ye be che watum entity me ogbade nsha ma me mfa me guest mra odefo me mo akwa na ho te say amen ya do ogbade ase odefo enne bra waje bre na watimi atutu atata na otu anamo no abetra me fidi kese so me share the spiritual hospital ase ye hu hada obi be bisa sa na fine man be no abetra afidi so an tirinwum pese ada we something nu ana so ye de yin odefo madama obebo odin no wache obobre adwuma wo ye ene de enti e waba na do number so atodwa no wache wache akwa akra na afi nkomotwetwe na chase yo we de medas anya kwanya de ma I didn't come with the Sabino Asada and my tea for Mutie. Amen. Na Sabi and Pennyforce almost saw the Median Nasri. Na Median Casano, therefore, Kubuati. Or therefore, Kubuati. If you just saw me. Okay. Na 17 times, you be pierced, a pencil, Bimubina, your Percy, a camera, Sabino, a tea for me to once. Until you be share not Jumedian and by Tiboni. And over there. Or therefore, now. One number ene onwe na ofre no so obi pese obehwe wa hemfa ene obefa ka na se oba wonsi hin okay se o kuma se na se oba wa o si so a o se obesi juso zongo junction obedu ka ebu ho to tena ka ma so obesi wa police station onwe police station okay. Signboard kesi esi ho okay me fie ni wona chi na se odu ho kra na we la kwan obusa police for na o ma do bebe fie police for no a say adwuma penalty me da say therefore wadawma empesa egu tiri so yi adwuma be na wo ye okay me da say me come for me come to my brother nti ya to me any say be position bro in so wow wo ye come for ya wo come to my brother and na wo say to me ana say to my brother akonfo to me no edibre na ebro ohene so ebro ohene akonya so hey o say konfo no chi na yisi kebia ma santiman yeah na santiman so no me matwa ne akone ama ohene enti se me meyi akonya ma o na me do asisi se be me na me ofa se ya na se wo ne ohene no wo ba na se wo ne me bedi asama se yenka ya asam kura yensi entuma wa bonten yesi ne dem wow enti ohene bia no ehye konfo ase because makonya na wote so wow said the Christopher J. Bible boss say you and no cry no majem kwan
yes ya jisi ka dua boss say yen so ye na na confirm no join be ye nti di na de na che say wo hene bi en wo debra na position che wo confirm da or therefore another one ya to bombo no crackers or hene bi te say otumfo akonwa kese otumfo nso hye mo ma se na mo na mo hye otumfo ase na se me de me sese me bo sa akonwa na me na bi ma otumfo so ani ama no se ya mo ama no confirm no chi na yima no dia me na me yima no nti me na no wow or therefore sa topic we ya be head over so and then yen dey o ha okay anyhow open so ada ma so he anana e chiawo me bo mu asema o mpedifo nyina so e chia mu nyina amada ma or therefore open fa number etu dwansa ebi ya no obi be hia o anaso obi eno be di anobaba ye bi no obefre no amehamadwe okay my number is 0540 81 17 62 0540 81 17 62 ofra ya na beba we ne odefo kwaku boaten the number na ode atodwa no enti ohia na mepacho bomodia so be number no afre no enfre me aha odefo open and na me pese he topic bi okay se me no di nkomo no se wo de osom African gods enyame ewo ebibimem na osom me pacho to begin with ana men shase no ye wo enyame omo ebibimem na wo enyame omo abrochimem okay me that here for say any adwin to atwa ye beto atwa asabe ye de ye nananom baaye no na ye nim se nyame bi free ba bi ye dey a wo ba na sabe ye nuanom a Kristofo baaye na omo be ka kire se omo nyame na sabe no wo Bible mu no wo ye ade nyina enti yeso ye nananom so no e ma ye to ase se edi twedi ampo ba se ye adom kwame no broni nso so baaye o se sa edi na nanam kan ne frɛ no God ana broni nso abeka kire se ni nua bi ewu ekwa e frɛ no Jesus a wono nyame ne ba no nti se ye pese ehunu nyame ne dia ye mesi ne so ye nanam nso an kire sa de no because ye nanam kire se de abosom na chichire kru ana abosom so no ko Bible mu ana so ko book bi mu a ye from gods ana ba se ye adom na ye frɛ no God enti hwema nyankopon na akasa ni nuanom ne abosom ketwa no to mu ye group ntine from gods okay ana we no so ye God enti on na de no ho ana ba wo mo so o maka ho no o mo so dos ntina ye obosom a oda wia no ye oda nsuo ye o stars so enti no be possible enti sa no mani nyina na ka bom e ma ne ye boss no okay ana ba ko no kokromoti na akasa na yinsa no mo no wono so da na hini mo e frɛ no boss enti a God no sa God no ana ye bom pa ye true abosom ketwa no na wo mo di message na koma no akoma ohenkese nche se ye mpese ye be kɔ ne ba ho kire se nuafo mienu ho ha ni kwan se ba e be di ntemasem okay ti wo se ye so ye si nua no so na obɔ ne nua pani amade ɛno no mo ne ye nti ase ye no enti ye no de e kwan ye nananom fa so kire ne de abosom ne ye de kire ye man enti sa Israel God ne sa European God ne ye ni mo therefore wadaroma wasema woken ene ebe wura mu pa me so mo brɛ o se ye wo nyame nketwa ene wo nyame kese sesei wo hwemu a ye se ye wo African gods ene wo foreign gods na sa foreign gods no sometimes ye talent to angels ye se wo abofo wo bibimem ene wo abofo wo abrochimem the same abofo ya na esa link beka se omo sa ye gods na me pato sa asem na ye ka no no kre se abofo omo ne enyame ne ye baako ana omo nyina ase ana omo a na ye from enyame omo a na esa from angels no okay sa asem na omo ka ne de se twere sebe ne de na e ka de a eno no de maybe ametime ma hini emu de menye ni kyere se bosom no ankasa no omo ye hunu se twedi ampo nyame na ankasa no wona boss ro bo asase ena wo mo so ye enyame enti no enyame no wo mo so na e represent bibia de menyame no enti eni mbofo bia o ba bia ena te se bia o ba ya kana mamre mo te se ya kom ni mu a eni bofo bia o no de message na menyame yenim se abosom no na de ma o because ono ni no mo nua ena broni so be ka kire se abofo ena etwa eja no ho hie ntomo so na de message ko enti mi hwan so nya no kore because nyankopon wono wo so abon ho mpese obi a be hu nanim ehu nachi enti no odi bibia enti no sa wo ye se bibroni ana so ye bibini kura na so ba bibre mu a na compare Bible ne ne yesom na
the same som na akokɔ mo twa no Bible mo na no anu yesu twa ne fie na broni ne mpesa wo bibini no obadwina ma wo ho enti no aka kyerɛ sɛ agye sɛ wo si bɔfo so mi hwan so bɔfo no so nya no korɛ de nim yɛ bosom ɔno de anyame enti na obi frɛ agrada abodua a ɔseme ka agrada ensi utrim ɔfrɛ nsu no de abodua obi wa no ɔfrɛ ɛboɔ no de abodua saa no no ɛhɔ no na saa abosom panifo no nyina yɛ de ɛteɛ na sɛ bɔfo paa sɛ bi ɛ ɔbɔfo bi a ɔno no na ɔka abosom ho de anya no korɛ therefore and now be ensem so okọ western world and answer foreign gods no more ya say ya wo angels be a friend of angel Michael angel Uriah Raphael hwan ene ade ya mo ka ho na side din no mo bobo no so breaking it down the buyer bibire mu ha omo no ne abosom no anase omo nso ye different entity bi ana kwase bro ni na create omo sa edin na obobo no e ablofo ni din enye bofo di Mike ene ho na se de frɛ ablofo enti ablofo ni din ti omo de just say omo pese bibini obedwene ama wo ho enti se din na ka se yo Angel Gabriel Angel Raphael Angel Juan ni nyina yɛ ntoro because nyankopon na wo ho no wa mobofo bi ama no ho ono obo nuanom ni nuanom nti ne wo God and gods enti agya ne pa ne de nya Christopher na be ka kyerɛ sɛ papa no wo baby a ne ba ne ye frɛ ne Yesu a ne ye bibifo kra nim no enso sa din ni maye na Bible ni maye no ne na nanom so no no mu na bone nso ni wiase omunim so obi yire ni nkofa no obi ade ni nkowia enti nya agya ne ba na ebe ka de wo papa ne mpa a kyerɛ abraye na nanim nim ye na namonim dada enti sese no sa asem na da ho na wo ka no Angel Raphael Angel Juan ni nyina Gabriel ni nyina ntro ni nyina ya broni din enti broni din no de akante de bia obodin na omo ancestors na ofre wo but pass here say omo bofo obi de menim broni nyame a ai broni bofo a ono no so na hwe agya no so therefore me da say yes say ye wo entity be a friend Satan ye wo Lucifer ye wo Moloch ene ade anyame akese se kame akoye se wo hwe book ma na akọ internet so a anyame akese ni nyina ye broni dia anyame akese ni nyina ye broni dia because ye frɛ ba ko Satan ye so na akese pa Lucifer ni nyina nya bibifo din na sabi we a kyere madwen kakra a kyɛ menim so obi nso ohwe ye no ebisa ne ho questions about sa topic e diri ye wonyame bia anase obonsam bia friend Satan because sa Satan ye so ye bonsam Lucifer ono so ye bonsam Moloch mu nyina mo ye abonsamfo ena omo ye papa na ye Michael na Gabriel na Uriah nom omo na ye papa omo free Nyankopon che direct na Satan mo de omo ye different entity enti obi timi ka se wo nyame abofo na ye obonsam abofo sa ansam na ye no kre bi anim sebe Nyankopon no wodo no so no ane duru ba bi a odane no ho nyame ne duru ba bi so odane no ho bonsam se nyame amakwan a bonsam ntimi nya de enya adwuma ena edin bonsam na ankasa na man made name e usuban a obeda na di na obi aka kire so wo de oyɛ bonsam ena gina suban a wo so be ka kire so we di akra we de oyo eni sie ka kire so bonsam bi ati ba bi a ofu abeben di a Christopher ne bo sa bonsam no omo na abo mo heaven asa abo mo hell asa abo mo bonsam but ye na na mo de ni bonsam ye bonsam e wa ni pa no suban because obi a nyame kopon no obi a woni nyame a wo ni mu enti say nyame no wo mu no otimi sa dane no ho bonsam eda na obetima ka kire so ko wie obi ade wo ni pa ba ko no eso na de akɔhye bonsam a ya draw na boloni ya draw no but ye ni sa nyame ni bonsam ni bo wiase enti bonsam ya kan e ni pa usu uban ena be mi e fra osade no apart from no ye nsia obi so wo abonte e se ye bonsam da because the demon sam no broni ne create here okay Satan no broni ne create here na nanom de o man create the friend bonsam okay na demon sam no ye kan de kire usuban oni ye bi a wo ye na me de frɛ side ne frɛ okay na therefore se ya say ye tane pa abibire mu ha wo kɔ kwasi broni de mu a o say ye wo grace ye wo loss Lord no ye enyame no akese no ene your president your kings your chasa eni so ene ba form na ya bibire mu hayi uba na nanom somu a saa nso na tie your enyame akese wo
ɛne ɛwɔ ne nketewa saa ɛtwa sa ne ba fam bibi saa wɔ hɔ saa okay ɛmi sɛ yɛ bibire mu deɛ no yɛ wɔ bosom a wɔ nwura mu yɛ deɛ ne yɛ abosomsɛm ɛnyame nom no yɛ wɔ bosom a wɔ nwura mu ɔno ne yɛfrɛ nsuma abrafo ɔno de ɔte nwura mu ɔno na ɛyɛ ɛhayɔ ɔno akyire bɛ yie ɛne yɛwɔ deɛ ɔte bepɔ so ɛna yɛwɔ deɛ ɔwɔ ewiem atumfoɔ na yɛfrɛ wɔn no ɛne yɛwɔ deɛ ɔmo nso nenam asase so enti ne sɛ ɔkɔhyia bosom a wɔte nwura mu a na sɛ ɔde wasɛm kɔto no anim ɔtumi gyina akyire bɛ yie ma wo na wokɔto nsuo ankasa nsuo nso nkyere bɛ yie nsuo maako na akyire bɛ yie because nsuo no sɛbi sɛ nipa no sɛ honhombɔne a wɔn mu sɔre anadwo a na sɛ kɔyɛ nsɛmɔne ba saa honhom no kɔdware nsuo no ansa na wasa bɛwura nipadua no nti nsuo no bebree ɛwɔ te mama nipa nti na nsuhyɛ ta na wɔsɛ deɛ yɛ na yɔ because asantemɛ mu ankasa yɛ deɛ ɛyɛ mfato ho a tano na sɛbi kɔnfanɔkye ɛne yɛahemfo mpanimfoɔ de kyekyere yɛ man ɛna ɔde suma abrafoɔ nso bɛwura mu a ɔno nso kyere bɛyie ma no because tano no boa nipa n'ano a na suma abrafoɔ no nso firi baabi abɛkyere bɛyie no nti suma abrafoɔ no tano no bufu kɔka kyerɛ sɛ da bia wobɛbɔ mu kuro da bia sɛ nka wobɛba na nipa ne kuro no anka wobɛnya ho ayɛ akyere no nti na kyerɛ sɛ saa suma abrafoɔ no ɛno no na ɛyɛ adwuma ɛna tano no nso na ɛboa wɔn ano nti yɛ bibire mu deɛ ɛwɔ no no na sɛ ɛsuo tam no ɛyɛ menka ne sɛ ɔyɛ nipa ankɔyɛ ɔhenkɛseɛ ɔde ɔno ɔnsɛe adeɛ ne mu ɔpɛnka bom ɔboa no na sumambrafoɔ no nso firi wura mu ɔnso de ɔbaa ne tuo n'atwerɛ tuo twerɛ kɔn ho ne deɛ ne sɛ ne deɛ justice wodi nsɛmfo a ebi a obi yɛ de wakɔfa no ntam kantam ho no wabɔ dua no nikwa ɔsɛ bebree ne kantam ho no ti so afrɛ nso abɔ dua eduabɔ no nso no wonim nyansa ɛna wobɔ dua because eduabɔ no so wobɔ dua no bu house ma bɔ dua nya obi da because wo afu no abɔ dua ɛda na boso no nso abɔdam ɛnyɛ sɛ ntam ho no ɔsɛ ni kwan sɛ wode ohia kan kwase asɛm saa na boso no nso deɛ motie obi wɔ house ma bɔ dua saa ma bɔ obi dua nya no obu afu no akɔbɔ dua boso no sɛ yi wakɔba mu fitaa na ne mienu nkasa kanu tirim asɛm kyerɛ sɛ nana asɛm asi a menene ti wei wɔyɛ magye sɛ ntina na mo hwɛ ma me enti mo bi obɛbɔ dua bia no woyɛ so kɔyɛ bɔ ntanua yɛ hu ne nipa korɔ bɔ special dua no ne bonfu nti na anya wo but obi wɔ sɛ sia no na konsisia no afa de no abɔ dua oso no gyina nkyɛn no sa kɔ wakɔda because sɛ woba no ma modum a wobɛtumi akasɛ na nampa kyɛ ma anya de wo dan te boso no ɔmo so di asɛm no ɔmo ayɛ dɛ ɔmo gyina so anya nipa nti saa na hɔ ne nyinaa asɛm yɛ dɛ tie te nyɛ sɛ wobɔ dua na boso na yɛ dɛ wɔgyina so anya nti saa na bɛyɛ so tie wow okay nana yɛsɛ yɛwɔ ahonhom nananom yɛwɔ nsuo sɛdeɛ na wɔka yɛwɔ nsuo tumi yɛwɔ emotia yɛwɔ gini ɛne adeade ɛte saa ɛnokorɛ okay sɛ yɛwɔ ɛte saa na deɛ nti ɛte saa ne sɛ yɛwɔ suma bi wɔ hɔ a te sɛ bi a yɛde ba yɛ bebree mu ha yɛwɔ abosoma akɛseɛ bebree sɛ bi a sɛbi kyinaman wɔ hɔ yi wɔwɔ ne nkoa bebree di n'akyi ne motia ne abosom bi a ɔmo nso firi baabi a ɔmo nso abɛhyɛ n'ase kyerɛ sɛ hɔ ne yɛtwa nwan yɛtwa mogya a ɔmo nya bi di nti no ɔno na yɛ pɛ ne mu ɛbɔ ne din da bi nti no ɔmo nso ayɛ nkoa ɔmo dede ne n'ase nti no bosom a wɔwɔ nwura mu a ne ho ɔha no ɛne yɛfrɛ ne motia ɔyɛ ɛnyɛ like sɛ wode wasɛm agya nana obi ayɛ bɛbɔne na wode nakokɔ akɔdi nsi wɔ no so no akyi nipa korɔ ɔno ne yɛfrɛ ne motia no enti motia no sɛ saa bosom no so sɛ woyɛ na amammerɛma no ɛyɛ na sɛdeɛ ma no na ɛna ɔbɛda ne suma abrafoɔ no enti no saa no motia no ka wo ho bom bebree no ebi yɛ motia baako bi yɛfrɛ no ebi a ofiri ne bi a ɔmo yɛ bɛɛ 1000 aka bom a yɛfrɛ no ofiri no because ɔmo dɔɔso ankorankorɛ ɛna ɔmo aka bom ɛna ɔmo ayi baako pɛ so ɔno no nyɛ dɛ ni ɔmo ano ne yɛfrɛ sɛ ntu suma ofiri na ɔsoma ɔmo nyinaa wow just ɔno ne din na yɛ dɛ edi enti no abosom no ne saa tumi no obiara wɔ ne position of pray deɛ ɔno no etimi kyerɛ bɛyie no wokɔka kyerɛ ne sɛ ɔnkɔyɛ asɔre ma sɔfo bi so ohia tumi akɔyɛ asɔre wɔntumi nyɛ ɛnyɛ ne field no deɛ ɔkyerɛ bɛyie no ɛna deɛ ɔno nso abɛn deɛ wode atete no nso sɛ bia ɔmo asɔfoɔ no so woka sɛ ɔnkɔkyerɛ bɛyie wɔntumi nkyerɛ nti saa na abosom no tenti no ɛkwan a wokɔmfoɔ no bɛfa so atete no because obi bɛtumi akɔgye aduro sɛ ɔde bɛkum nipa but ɔba no sɛ hyɛ ne mu sɛ o dabi mede kum nipa yɛ dɛ nneɛma memfa mmoa nipa a bosom no bɛboa nipa
but moment I be saying musu nkrofo don so be kunkum musu ma no bra da bia hatred enti bosun bia so mpe obi ode asem hye ni mo konfo a da bia no bohu na ha bohu na no obi o te se bia ombene cause bosun be for obi bia na obi okra no ompe se nipa be hu no nti opie ya akwa we ni sa na bosun ompe wow nti bosun nyi obi a ofa obi a okompna twe se konfo bia na mafa no da bi on se nei na akwa bibi te se ye nkyira mamre enkyira mane enti akwa bibi te se okọ school sisi na Bible and Quran okọ asole dem a Bible and Quran okọ court a Bible and Quran but ye nkyira amamre ankasa samre no se sisi mre ne ke ye nkwala no anke peda bi duru se bia sa ne che school we se mre bia da se ye bo nkwala ne nyana no na ko shrine ya ko kire we do so we bodua we se o ka se be se sa no man ye de tete o ma be ma nkwala na adwunu mu abie ama obi nko kantam hu nko bodua e bia ba kwanto ne nkrofo go no mafu ado so no boni a ekukọ so ne ntini ye nkire hu no ma e na akọfa sa we nu nyana so bia de okay nana baby wakasa akodre yi aka sama ma attach obi hwe o number afa na obi ama betra ho nana break o number na ma me say the way obi betimi hu 0540 81 17 62 0540 81 17 62 nana mami mi say my last question na me nkoto ade mra na me ba ya to aso ya say ye wo gin ya obi beka ne gini sa gini no time bi ya classify say eno ya nkremofo dia gini ya nkremofo dia enti ya say gini nso no ho ade che motia wanye sunsum nipa woye komfo akomsum abrafo eno kresa o say nkremofo no omo dia ne religion Christianity a religion okay tradition and spirituality because your culture enti ne sa kremoni ni dia na ye ka ho asem no wono no ne gidie ne se nyankopon no omo ala no ewo tumi kese bi a omo no so ne ye frɛ omo gin che so na ebo nyame enti uba abibre mu aka no e be ka che sa abosom the same normal rules no so no and omo ka ba so be ka che so we abene che e depend how we serve no enti so ka che so bia ne gin aboa abene che e bia moti a ana abofo a e ye se de ono no si hunu ne fanti no oka wonso obi enu ode ne nsa bonkum be kire na kras kwan eno no ne ade no enti ono no wo sa ekuo no de ono no be ka no no obeka se ne de na so enti sebe ewia so tumi bia nka e ba akopɛ tumi bia e ba akopɛ ade bia tumi bia kire ne wia so so ye no kore because o ka no kore na bibia to atwa edu ya kremoni na o ka se bia ogini wa ben che e bia obi bosoma na obi bofo a odi ne wadanse a emu mie no de ntokwa ne beba afana mie no but na tumi na e kana nsem ne bia na wo sai ne pa na odi ne mukura hu ne da enti si ase bia gin aben se ne dia eni ho sa tumi bia e ba akopɛ but e gina se de obesi atete no I respect no because asofo ni timi kan se bi se ya komfo no ye nye ni papa ye kan ya ne wo obi wu because of said event e kuta ho bone enti no ya komfo no so na yetimi ya fasting che be 60 days obi den so enkodi no obi ade enkowia sofo no so in the name of Jesus was nyankopon fa bo nto ne ntem enti wo ye bone abu to wi akopa achew komfo so suro mi so koto se nsuo da ho so me so mi suro nti mi duru na mi betwam kura na no we be sele mo na mi twam won so se nyankopon so se why sabi sa ogini dia obetime tietia enti ko den nsuo e otumi utimi ko akosa river Jordan na de abaha wo se no so timi sayale anto ada wo so oni tumi enti jimi ya wajimi no enye so wajimi wapam jimi atade ahye enti wo se e ka ni tisi ya ontimi nya da yi so enti no so obi be ka sa asem na like make sense mame because wo se river Jordan enso nyina so tiri no woko enti river Jordan entwamu me boko woko sunsun ne no ane twam sunsun ba anto anso kobo enti ni nyina ba akon ti se ba akon me na dia ba akon so emene enti se ha de enya dia ha se de enya enti na akoye bibi ti se de bia ne Christopher ni she debate omo de ya temdidie eno no omo ya de omo kire so ompe so obeti de oka no uko ka o in the name of Jesus no so no ye invent e Jesus ne sa de bruni invent to alok wa adwene ena safo no kutawo enti so ni nyansa ha obeti mi de bia so ni nyansa so na se watena jimi akonya so acha so dia ene na bawto enti sana minia asabneti abusafo baby adela aye de na mamefa akonya we so
therefore say wotra gimi akonwa so a eboto kwasi broni aloko adwe no de safo na ma wa ti safo ne kura wonsam be say gimi akonwa wote so nti ade na eboto yi untimi mie e na obi ka asam na ya asempa e sade ya de atete wo dadenti no mintie kura mpo na ma ya yi e say ade amenem no say always no so okotie bibi say na wadwe na ya be sapa ya be fra antichrist that's how you born someone wo person authority Kristo abusia a word to wise you know because I say it's in the north enti bomode an tie me ya nto ade mra kakra medwadru GB1 Industries abusia for GB1 Industries ya abusia ko mo de edan so nko no mo bon na GB1 Industries so mo dwuma die nyina ya edan so bon waso nya si ofie wie na apo bia ma na ede nchanse aguda no so sade be ya awia bo adan mo nya hye na edan mo be nyunyu no te sade ode air condition abom dada no adwuma ko bia ni wiase carpenter ni bia no betima esa adwuma we di amawo yesa odo ani cha GB1 Industries so mo nko na betima bo wo enti me kan fo GB1 Industries di amawo GB1 wo ko bia fa na com offensive road baby a custom barrier no e wo no hono na GB1 Industries mo wo enti se o person no mo atwetwe nkomo abusia ma me fa number ne ma no bo mode ana no mo nkasa na on betimi abeboa wo ama wo da na so pa wo da na enwinu no on betimi abekra na kama e di amawo GB1 Industries omo number de 0540 12 32 12 0540 12 32 12 and now say 0243 5772 293 0243 5772 where GB1 Industries so mo number enam de atudwai me pacho me do odru edusa heba ma me edusa no kura edusa me pacho me salutumo oba de enhia mo ma me edusa no kura edusa de omo de oba de ensa no ena eya adwuma ma me edusa ese ono de ono okunu eda kete so no oba de aso mo daye pa oso mo daye a ewuro no mo nenam nyasa sabe omo nya abofo omo nya abosombrafo da bi oba de fo mo hom no do makwa kire haban etimi sa yare yabo nipa se ekuro wo mu a ekuro e wo mu obi ono na mo no ye usisi wa ya se ya wo ye bema no ntwaja wo ye agba na bridjo wo ye oba na wo ntede oba nso de da bia me kan asem we oba de se wo ye oba na bema de nsafo ha mu a e se ho ye oyi na ba bia troka se de be ya patrikoto de to anu na dem wam we de no mistake na dem motorway abusia edusan ko de betu abo wo so sisi yo ya pa na kura bo sisi edusan na betu abo wo enti me pacho mami edusan ono okunu edusan ba bi omubutu aye ya kana sai boy filling station macro inside one more so am macro boy filling station inside one more na mami edusan na kura edusan omo ye shan ko ba de say enya honko a omo sheta the whole Ghana empo mu no eye edura etimi trapo na me kana setimi kwa kwasi buruni krom ba bia wo beti edusa ade a eye na ya akono na buwa nipa no ene nipa di ho adanse ntime kan for edusa ma wo se medo me amatuma nim to se edusa duro no eye bia me pa cho bomade afa amojim na so bebo wo me pa cho numbers ni bi de 0500 110115 0500 110115 and 0557 009 824 0557 009825 edusa number enam de atodwa no me do do bafan heba mesha bafan heba capsules me pacho ru bafan de ono de o se men kan to se o wa so de ti asem ena o wani so de hunu ade bafan na etwamu aba e kasa wote aba do ono mo se owura me nim so ye dro o pe malaria dro o pe hepatitis hepatitis D wan ma men kika me murum kasa do don fun so pe mu da fa che me pacho bafan say aya general sickness ehun adwuma en wo ye yare bia o yare bia eye nipadua bia osefo ni kire ba bia ton heba capsules and heba mixture and now say heba medicines bafan say make to osefo ni kire ba bia wo de okwa wo de ya ne say yare na da so no boni di kire storekeeper no wo se bia me pe yare wei ehun adro de bafan eye ni bi wo de ya ne say bo bafan din ma bafan din ene wano enu anu kunya baba fendi pe wawe bibia me pacho je bafan number 0553 541 501 0208 233 058 me pacho bafan the number ena me de atudwa no bomode ana efre bafan na no mo ne enkomo me do Gosway casket shop efundaka ba bia to mfundaka eho asem na America chewe
abusua no obabi nam na oba ne ko hu fundaka bi na o kase mama ade o ye de efe pa da che meto bia ma obebu ba ne so ye bonsam enso asempa no aka kire no obetimi nya ska no akoto ka fefe no ada ba besi fie o kwa koda won timi fa ka ne ngura dem ba fundaka de okoso ba fo menu mu na abeda na se wo bo bra na wonya nwene fundaka ho a gosu esimen kan to se fundaka de eda ho ma mansan wo hene bedam bodan ni kurampo bedam bi enti se wo bo bra na wonya ska bo mode akoto fundaka fesu atifi na wo edo atum enti gosu esimen kan to ebi anu wonya yie no ni ska betimi de aye yie no wo ba wo no be plan anaso wo no be tenase ni aye nhyehyɛ wo mo betimi ade yie na ye anaso mo betimi afiri adaka ne bi na wo kokoye yie ne ba wo ba betu aka anaso bi wo betimi ama osika wo betimi aton akwakoye yie no anaso ebi ope ambulance dia for funa omo ewo sa ambulance ne bi wo pe video anaso camera dia kwakotwa yie no ase se de be ya benya record de ato a go so se omo sa e provide we mu nyina afa omo so ba betu adaka na osika ne so a omo betimi no aye payment plan na se obetu ya bi no ajabi na akwaye yie ne ba wo ba betu ya go so se omo nko na timi ye we mu nyina those who men can't also omo Fanti Newtown Labour roundabout asafo wodula ni ache prempe assembly hall no e hono ma na abehu Gosway enti me pa cho bomode aje Gosway omo number CB na e bomode afre omo na onipa bi awu a watime no omo di nkomo me pa cho 0243 737 457 debi ameka so omo number ne de loto number ho ba kun sure 0266 19468 0243 543479 0279 315870 when it goes to a casket shop omo a number omo de edijuma bomode from now no mo eni nkomo me do mejo wana so e mejo wan sunsun ni pastor de bia meka kire ono na se de odefo cheche sunsun yi sa pepe enete enti mejo wan sunsun ni pa oboa emma enipa ohwe nipa sebrem wo ha bi a fabra mejo wan so ye na mejo wan won so no ntwa ne pay enfama wo obi a wo ha bi da so ye sunsun sem ba ye na te so wo da wo na obi no wada wo pe sunsun de aye adwuma wo pe ni de aye ehunu niama bomode afo ni tirem wo mejo wan so ye na mejo emoa me pato mejo numbers ne ebi ni 0453 011926 and 0272854387 mejo wan numbers and am de atubia no o person ni Kumawu TV aye adwuma na so ba the spiritual hospital so a me pato Kumawu ye available airtime ni de abu bebre program bi a o person oba so bia ekwanya e wo ho o person be bo advert ho a akwanya ho o person ni e be di dwuma e spiritual hospital so a akwanya ho me pato bomode ana e friend number si mejo numbers on the two 0453 011926 and 0272854387 and 0200603602 me pacho sa numbers we ofra e betime no atwetwe nkomo na so ya mo akwanya na oba betra Kumawu City so na oba de be shaw bibia so be fine me pacho me be pon a me sa the numbers no atobia se de be ya mo pese mo ba hospital so betime na e di nkomo oba de shaw odeno wadano ma me sa bra so ansa na me be phone line no atu me tenka obi kasaguma sum sai ensemo papa yi kan nyina e ya sempa o ya jitu e beboa ya hwe kire beboa nana sade ya na ye sika ya nsem yi ya kwasibro ni aka na ya betu ye enipa no bebre nso aka religion nso aka kire se local gods ya kan se ya se ya foreign gods and the local gods na uba Christianity mu anasa ko religion mu a ya single out to say ya wa hu bi omo ye nyame adie omo ni moja na omo mu wa bibi memo omo de di moja na sansem we eno kre em se de na America no un se Nyankopon wo person ogu ani ase a no aju nyansa na wa ko han jimi ti se de omo kan se twesem na ye ka asem a ebeboa wo chese o re Jew for na kra no re Jew for na ana to bo asema me o si Nyankopon o pese ogu ani ase a no aju nyansa no na wa ko han no wa ko han jimi na de jimi ne na se obi o jimi mi ne o se jimi ni edro anu o se do jimi so obodo o che do obodo am kra o se de ka ye na nanom de na o ye se tete won kra no hwe o mo Bible no ko kan ko na me pato ma me twa mo mra ese a me je nkra toba atwa me so wo me amankasa me store
Oba men say bees bi a opi bia types of different bees. Obinya no ha. Wholesale. Opa no obetu akoton. Ye de minyi no wan obetu no akoton. Nti Kuma TV de me fo mu inni agro. Oh, fine. That's a pie. Yeah, heard him so be mon yan munina. Okay, my name shut them on Quanyo. Oh, there be obey answer them. I was so Pia Bonting. It's Kuma TV. Yeah. Hey, who say, oh, Baba Sani have a Toby spa. Now, Mam, what Kuma wouldn't Martinenka. Dear Bena, Okay, Martinenka, mention, I feel I say maybe as a meshepa. Now, Mammy, the program be about what's so. I was so sick, but do waste no. On the Sierra, as I say, I've been program, they be too tired in now. Now, who is over my baby Abana? Miakwa, me, maybe. Sam, I was a cranny and hey. Kuma TV, yeah, that's Mammy Kuma would soon away now. What's Kuma TV? If I try, Mate, na station, how you come up, eh? A debena, oh, African movies, Miss Manager, pa, if you say. Go do feel corner and you may be a dinner when you are. Utimisha, not just say, oh, dear friend, Madakwana, I told I didn't use a crammer. Okay, come out TV, dear, also be a show. Now, adverts be also what's an encana, Martinenka. Also be adding a hook job, come out TV. Utimo Subi, not so one as I know Kakra. Yeah, that's a pa. You saw me TV now, what I'm a doctor. Ghanaian films no we in tea. Kuma TV. Yania ye die na apa. Na wo hu also advert na abaso na no so dia na wo kafa ho. Ekwa yie pa. Kuma wi didi asama nso kra me baketo ano. Wo so ya no wo de ato ho. Ti ye de adura nwumre no a na ye hwe. Ye da se pa. Kuma wi kra me hwe. Me hwe. Me se muti me ye fom sa. Me ne me menya ho na ye hwe. Fom se me hwa na emom de ya na ye me ya de se ye mo ma na nwa. Manwa na yan hwa because me hwe na nopa awia me tifia me hwe anwumira me hwe eti no me de fom sa na de Ghana fom sa de me hwe papa en kan na yi e fe de say jollof recipe everywhere yeah kuma wo de ya de mo enu a na ye de yi fo de ne yan hwe o enu aba ho ayekwa anwumira ho ne yedoto eti fum so de mo nya de mu yiyi no mo fa maye saa no na mo fa maye da de say mo nto mo no nkofom na de mo yi ne mu no latest mo fa maye na no na ye hwe ye be say e be hwe yi fo de no first say yi fo de no ye be say be hwe no eti ye sremo mo hwe ma na mo na say de ma ye nti hwe ya na ya dwendwa be be ye first salad for mo ji esika nyina ana say ama ye nti hwe so mo ka tira na do say obviously kama ye first salad obviously kama na say Ghana ye hwe ti hwe fom so na aja ati ya dwendwo so kakra eti mo ma no e follow ye that's pa ya ba amansanie ya ne aye die mo Kumawu TV amansanie yani aye die mo Kumawu TV papa Kumawu TV na ade mani ji se Ghana movie mo yiri sa ade ababere wa menye ko duru fie na me bo nsuo na menye didi wi a me da konwa no mu sa na ye se me hwa na madwendwe nya na so ate mo ya ade nemum de yini de ana mani nye ho ye fense ha de msum sa pense markers for ya no mo ye exercise ni ade no o dem awoso yes awoso no o de na me kwa mitimi wusu sa da na awoso kwa bam na akura free TV a sebi edo yumbira kuma so nyina ehwe honom en sam biom beye bia o mo de sam papa ana ekire Ghana for ne kuma so ma nyina se da be ya Ghana puntu ana se Ghana ye de be koso ye ana dewura mo bonu so no ekoye maye TV de a yetatie pa ntimse Ghana for na central market for yina mbana wo no yina anganga mama je sister moyi na bro yina obia dreambra obia mfa ne te mfa antu Kumawu TV ya de ni oha ne mpuna mfo de kuma so mayina de Ghana mayina de anka mpuna mfo yina Kumawu adako obiara du sa
eye kuma ware kwa obiara ni se Obushafo me mama akwaba yakoje nkrato aba me da so anyi afide na frɛ na wo ne buso awre the spiritual house it e wo kuma wuti bi so me pato ya to program na so na no anoda asem bi so me bi say yes your foreign gods and your local gods ne abosom omudi moja nto omo ya abonsamfo and na foreign gods ndo omo ni moja omo firi nyankopon chen direct nana enso ya be na dante mo no kre suma bi ya di moja na suma bi ya ni moja enso so ya dante mo ya kwase ebu kasa na hye ho say yes we di moja we ni moja broni no dane wa adwene no okwa pam dada mu a Old Testament na ade omo ye mu bia sacrifice se nyankopon timi instruct obi se kofa obafa no ko bo afode de a na sa wo me so amete ba bi se me de be kra me nkofa nipa na me metwa abo moja me no bi no kwa na kae papa o ko ka o se apam dada no de Yesu ba no ntuma dan wo twa mu na apam dada no etwa mu enso apam dada na o mo ka ho asem na democracy na no mo de baba no mo pese obi bi ni obi hu no democracy into eso obi wi awade afa no police station woni no so right sa asem no mo de be kire adwene de nti a omo ka kire se ye abibi abosom no omo no moja no me so me ni pepe se bosom ya o hoyi obi akoyi obi ade na nanom mesre ma ade a ope na ebi a ope ablo no ma ye de ma wa na obekokoye adwuma no ententem a na makoye ade no me koye ya me twa moja no ma na bosom na ye da akoye adwuma no enti na apam dada no so moja ya omo ko New Testament na titi onyame na first no ko timi pie form otimi instruct obi ntimi nsi bi no because so for na odi animo no say ompe moja enti ontimi so nye sacrifice na wo tiesa na da bia no ogina ha o tsa tentembro eja so mu ano wo hye because so for na ogina ha no ni mu ha ontimi nya na mamre wo so ko yesese e beka say abosom se enso say ni penny de ni kakra ene ni kakra so ni penny say Old Testament ni kire say nyankopon kra ntimi instruct obi so on fa de ni pakra ma for de ma no abramu timi si odwan yetwa moja etimi de kosensan krofo dan no se san moja me de san ho mo fan san ho se de me ba me ho no na se me conform ko ebi na akoka dia na kire se jimia for the board wo nya boda obebo akomi so do enti no difference wo mo ye de no ye na nanom no eno na ye ma omo timi bene enti na me to se sia so be ka misrema Christopher ma mo bomfu enkyerɛkyerɛ ne yɛkyerɛkyerɛ to me no me meka kyerɛ se paracetamol kra wo to me che sa Bible na kuta wo no because Bible na kuta wo na akasa no wo kan ya ngosi ba bia wo fa Bible se sia na me so me fa bo se sia me penti ho black ato abo abo kra also the Bible no bo me so me ka me de ma se me nyame kyerɛ so pɛ so be mo wadi na asem so enti na koduru ba bi na se sofo wo ba gidin no obehu ni nipa no yeso age aduru because wo fa ba bi so ampa me no bofo kura me jedro de ahyew because nkunimdie na me peluso aka me beye sa de ne yede enti sofo na orno so akogye dro no jedro kura na se ade ne koso a wo se wo de bo ni pase bi obi a wo se obi adwuma sem na kontu sem nyeyi wo ko sinu adu na kyere ma kwankyere na se nipa ne ba no timi ya nyankopon ntu e pase so be kasa ade ntina bo obi ma no e kwa bro kyere na so abo obi ama na wale menyi ne se nyankopon be tima kasa asem na kyere enti me die wo mu ne se sansem no mo ka no mo contradict ya adwene ayi ya adwene free ya mamra ye wo so enti wo se Ghana Christian country enti menye Christian country da enye Yesu ne be kyekere o man no wono no ba na ya kyekere man da wo enti nye ne no obedi mu hene da bi wono kro ni oni like oni akonya oni tumi wa ha wo ye dey so ye so for ye wan prayer kana Ghana ye kase ye to national prayer abe sole ye kase ye to ye na la assassin ye se moja na na mhwe bi anka Kristo moja enti majority carry the vote enti no kontompo freeding hene enokre ayakoa aso anache enti wo ye de na so na kro nokre so ne komu bebu obeja wato atofo enti na wo ye bone se de kra na ebeduru ba bi ne ehunu nokre na wo mu no enti moja twa ne de ye pa eno no kire covenant ye no apam dada no nyina na emoja se enti wontimi ne sebe nyankopon enkotwe asem nkodi bemda enti sebe ntimi ne no nkotwe asem na se ni nua no mketo amenim sade we no pa awosa wo bibi ni no wo ye ma de kro no otumfo ti wo yi ye kase ye ka konfo anko na nka konfo pani enya no kuta agonya ne sesi a eso ba dia so we hene no munsa ontwa dwan ontwa moja adu so dia so ma mi bi ba kwa wale konfo sesi e be kase we wo ye konfo me pene wo hene dia o se me pene no wo hene kura se ta je se akwa no wo hene ye kan jere se nye ndin enti de enti na wo de sa title no ntu de so pene enti mi nua moja twa ne dia mesrew agise bia ye nyina no wiase na sei wiase no so be se agise wo wu ana wiase asei
Wow. Because me ni say Nyankopon no ba Christians na eka ho. So munyame no wa hihye heaven and hell. Omo kwa na eka me de me na no so mo asama aboko. E de na me de ka ho metwia. Me ni sa asama ado na meko. Ntimi na no so papa ya me ye no so mi be wunso so e de na ombeba be jam. Ombeba be bo me dumping. E de mako. Me hu Christo ni ono no obewu a se be onana bi was otewo sawti mi nua be ni asemesi be ni. Say nipa na omo ba fie no omo ba be fa wako. Eno na kire so abeya de pa wo fie. Enti oma si wa konwa da den kwa kodi hene wo. Enti sa obo hura Kristo mu sa okay we asole ni dia. Wo kwa akobon twentwe wo. Kwan na komo akonwa. Akofe din David, Samuel, Frank ne sa din ato so a. Busa sa wona na mo mu ni mo hene. Ebusu ya bi ni ye fro bi kwa kodwo mensa. Ya pre ko kodwo boate. Edin ya wona na no ye de to wo mu din no. Na Kristo din na akofa wo ya me David ni. Wo ya me David ni tu ko fa sa din na wo ha wo ho. So it is a heaven or dia na wo bibi ni nu nkobi. Se broni na be catch us say obofo be a friend angel Gabriel na say say omo de toto omo ho na say wo bibini udi broni fanto no so na say also per heaven akodia ha che se binim say nyansa akonwa na nkasa wonti bi so nyansa akonwa wonti bi so wo ye odafo kwaku what simply we betu your friend odafo me pacho oye nana aha enti we betu aka odafo nana kwaku boati open the sound with you. A DB person the friend be our ready. But I'm a friend and a guy. Or a guy too. I was here. My father when you so maybe a phone line at the tomb. And someone ya bobo hunyina and no who some and our bar, Brabeka. Oh, can I know someone me pacho, may you have Fidino so. Phone no, there be a mecha some way. I funny a year, me am creative. Phone no, me am a toyo. Unyan to be mammy. Credit no me ana metogu so wonya nto bi ma me enti wo be ka asem wa ene me program enkwa ma you offer so simple tika de beboa na bibia so nye fine me pa cho 0200 603 602 0200 603 602 me pa cho we ne phone line ya de atudwa wo betimi afre so ne ya no nyina adwetwe nkomo wo ba de kan no na brabeka bi wo didi atam be you offer so adesua de di mo atam aha oba de sha therefore who say so okofa kwaku okofa Frank okofa David okofa hwan no okofa champion okofa kwaku boate ne poku da akono mo anto ho so na de okofa kwasi broni dia hello good evening opening question pacho mo ano so akrawa me ya wo bi nyake modan ajaya aha deputy atem da wo ko de ya bi adu boko timo gache Yo, me pese me bisa nana se. Ya metio. If bibi no e engine na awusum no mo wana se Ghana han so yo mo fe akofonso a mo engine no yo mo so o mo timi e be canal so na express engine no na so enye no kwa na but me question me. Okay. Ya me da se. Nana be ya no ma. Hello. Hello. What you mean? Oba so be fa 0200 603 602. Hello. Me pa to dey na be akasa free. Mba je ve me telefon kasa free man kranso. Ada yan kwai man kranso. Me pa to meet you. Me say nanaro nyamesira na pa na kwa pa na waka no so o ma kumpa na kwa no se waka obaka o ma kasa wodi dia atenso na kwa pa na waka no me da se anke me da na spa ya me sure ya da se 0200 hello only papa je na we hey satra come on kase Ega Legara papa ya ko ba fare ayin ba de kinu ko wo duru o mo no ala papa me hu sikan de gba ma no wa yin ala me ba de ke mo ran ho na ya me ba kire mo ya me ma hello Ebusian patch of man, so my phone number on Hello, Major. Yes, sir.
Hello, Major. Opere kase odi ne baby akasa free. Medindi kwasi asare densu. Kwasi asare. Densu. Okay. You. Bedase. Mekasa fi eduko mekwapem. Yo, eduko mekwapem. Aja kwasi enko. Ya ona nana aka ni nyina ayampa. Bedase. Na me osefa kani na be bosuma kumunye. Mekwa bonti na mekire edin a all Bible mu a eye akafo edin. Indiani aye dia ni nyina all Bible ni. Na se yen de no bia kofa ana osade abra ebium. Ana esa cho mafie. Mo enti bato se meti o kasa. Aha, ni America ne se abibifo ni be ye ni be ban ho so ntamu a anga sabri yakoye ni dadaada. Mo eti obade nkamu nyina ho na onhira mo sampakane kwasi asare densu nyame nhira. Hello. Hello. Yeah, good evening. Good evening. Me pato di no baby akasa free. Me ma do me kasa free kan de manfo. Odi no. Ya fla me kwa me yeboa. Kwa me yeboa enkoi. Me pato se dia na me ka me tell dia to ni hu program na ko ya na ka me se me free bita. Oh, me pato. Ya betro mo echire. Hello. Okay, nana obi anya ma so die. Ya bo aben kasa free achim da. O say. Hello. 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 Mini aba we dey na baby akasa free. Mpacho me de adwa mansa. Ma adwa mansa. Adama, baby akasa free. Mpacho say. Baby a akasa free. Me kasa free Bremai. Ma adwa akasa. Oh, you made it na na kana me fracking here. Bedasi. Wakata ma makuma fini yempa. Ze so ko je se no meni so bi no amoko. Na me nya pada uti ni kana emese. Sao. It's me. Hey, na we your price oh. Hey, adwa me pato. Na yiri ye buroni o ti heni ye. Aha. So be shift buroni akra na so be show akra. Say the sika for the 3 media. Hello. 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 Opere kase odi ne baby akase free. Bato me kasa free almani patafie. Almani patase odi no. We from ya obafi. Ya obafi. Kama na kai no kwepa abakuli do Bible na bejiwe. Ejino asoma ka ndem ne ya agene me da ma. Sao, ya me sa, aja ya. Me pato me fa one last call. Me fa call bi. Hello. Hello, good evening, Major. Good evening, Opere kase odi ne baby akase free. Ngacho, ya from Ben kasa Libya. Ben, Libya. Okay. Ben me to nkache. Nyami tira mo pa ni ejima pa mo bo. Ya dasi. Na wati America ni be. Ye kintrafo no. Gana ko ma ni kintrafo no. Amuna amama ni akonfo ti kwa ayira. Ko ko fa ni pa ni wa pinti no. Na ordena ko tana ke to e konfo. Ni a o ti ni later go se di the name of Jesus na e konfo. Konfo ni nchon. We didn't know you can phone. Almost opportunity never to one year and more. Omaka, Omatre, and many young men in our Sydney at my farm. That's a power, Robin. About this, Libya for you, as you're telling Madame, my chamo. Men for back. Hello. Hello. Upon a castle, did a baby a casa free. I don't make a free at 2 Achem for say, would you know? Okay. Oh, brother, I'm not wearing there. Let us see. Oh, the castle in here. Hello. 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 Oh, obi ntime madia. Me kase me di adwene da echi a me hwe eso fra. Ntime pacho mon ka tere ma me. Me ntime fa ka obi abi to fra me pacho bo modia ne ja na me bre na so. Nana
ya bo be de ne de free achim da o say so o kan sa obi enipa bitimi tenase at the candles efrefra honhom emomo so ba na eno no no kre anasa nya no kre say ye na no slave time de ntie na ekurabro hu bibini a na why threat to the person say ene ukojina solo dem button so no twa hwe na ye no eye na no mama mra na da hodada ablofo no chichi ye na no go shape no ebi bo dam enso na bi bo dam ye na no bi bo dam to me bi we mu a bibini se ye kan ho sesi abeka se na ntwi ayama no tramo ano ne ho de pa enti saa obetena se na what someone nai wo candle ne ade no ho to me ni wo mu dada why na o se ni fie wo ga abibrem wo Africa ni abosom ni fie e de abosom na chichire ye man enti wo ye dan asa to me ni wo mu to me ni wo mu no tena se enti na me bibini ade enti na kwa so la so fu timi bo pa ye ma na eyeye eno so e wo ye broni na kwa wakọ mpai bo ba sa to me ni wo mu no eno na eboa ye na nam to me na asebe no broni se nya eno na eboa ye enti watena se wo meditate a wo so free to me no wo ka asempa e na wo so ye bone enti to me no ye na nam de adua ye mu emfiri ye mu da nyankopon no boy no ye be before we are the chosen one bibi broni embe broni ni broni a wo bibi ni da bibusa wo dabi enso bibi ni timi wo free de enti a wo busa ho sa no da so no bibi ni e wo free ni tiri mi fita no na kokokoko te se broni de benti a nyankopon ni tira ye se ye no ye timi ye wo tumi wa abode nyana so a ye timi wi aboa broni wo di aboa ye di emu a wo so o perfection pe ene aboa bi onanti bia because ne nana mo free mu broni di kraman wo di ponko enso atwere bible ama ye so ya ye de kuta oba fa oba be ma fa be ma wo so ko fa oba wo ye be ma na so wale nienu a e bone ade ti no a man to a man eno no nye bone na wo ko fa what do you call democracy ntino oba wo ko wale nienu na bible be cassette ya say bone abla bible kro na so ka je say oba na oba so ware be ma ne be ma ware ama say no America for ni top countries no so no accept side no enti sa oba ware oba be ma so ware be ma asana so ko wura so dem asofis na so enti me we san so bible mu say sa de ne ye chiwade enso mo na de bible ne press omo san so uti omo introduce a kire onye say ye chiwade omo introduce a kire won say ewiase ni ye dose na ye frafra no opese esua ne die bi no no susua ye die enti sa de tie die o say ye chiwade but obo nim say de na ho so be ko try awe enti o introduce a kire tisi obi to sisi ana say bia mo fidi so be trans bia be corporate asema o introduce a kire but o so mo be ka ho asema oboa opese woti enti sa asem na broni ni e ka kire o say oba na oba de omutimi wale wa solid dem be ma wale na o ka kire say fornication be ma o wale ni kwa so twempona dia na je senya asase bia ni na wada oma mebre ni nti fa number ne to dia na obi pese oba wa so ya na o pese ono odi nkomo a watimi allocate yo we dey at for mesremo asem bia asem ka bibi na sa anya oda e ma ne ha we dey adwento ato na yeto ato sebe ye nuanom ankremofo akristofo akomfo we have a lot of different religions as say me fan say cause we ase enti me say bia me kan bibi na anya obi da e ma ne nya ya e bia da foforo de no so be favor ho yo Mr. me de number me tiga 0540 81 17 62 0540 81 17 62 mediano therefore two fra Mr. Omejo so or therefore kwakubu ate e na wote ne nkan that's na obesa baby o because papa e okuta fast pa oba de shout ne number no de two bia ne two hia no a bomode ane frɛ no bibia obesa oyema obia no akwanya eda fom Bejo my end also the amount. Obeti your friend no. Be that say. Me pacho numbers abeti with the Abakumawu TV so any 0553 011 926 0272 854387 0200 603 602. Me pacho we numbers abeti with the afre aba ya fidi so. Me pacho ma sign out. Ya me adu ochra ya be say share. Me pacho me das. Bye bye. Dia be na. Okay, Martin kana menhwe na afie na say me be yese mehwe pa. Na ma me the program bi aba awoso shake body waste no. On sisi yare na say abeba ni nyina no. Program ne betu sa yare ni nyina. Na wo hu ni so be ma aba bi aba na. Me yakwa me amaye bi. Sa me na wo so kakra ne enhwe. Kumawu TV ya die mu. Ye das. Ma me Kumawu so na we na. What Kumawu TV nka? Ipa chan mate.
na station ho ye kama pa Edebe ne debe na ohu African movies misumani je ho pa fi se ukodu fie ko na ne dwuma bi edi na woni ya utimi hwa na je se o de afem da ko na aja ho ato wadwendwe so kakra ma okay kuma TV die o so obi ya hwe ho na advert